Busua, ɛyɛ nneɛma bi wɔ no a me ankasa medwene ho a mente ase o. Ɛsiane sɛ, wode ɛhwɛ sɛ nipa te hɔ, yɛdi asante asɛm atam yi, mpanimfoɔ bebree wɔ no a wɔmfa ɔma no ntom, minister mfa na no ntom, president mfa na no ntom, MPs mfa ɔma no ntom o, ɛna yɛdi asante atam na ɔmo nyinaa yɛti. But obi nso bie na no so ɔkasa pɛ ne yɛafrɛ no sɛ, hey, ade nti na ɔkasa sei, why must it be so? Ade nti na ɔsɛ ɛba saa, ɛno adeɛ bi si wɔ me ankasa m'anim na kyerɛ sɛ ɛntwa yi. Atɛmdidi a Kevin Taylor ɛredi yɛ yi, na sɛ Kevin Taylor, na sɛ ɔredi asante atam na sɛ mpanimfoɔ so ɛreka bi akyerɛ no a, ɛhɔ a ne yɛafa phone afrɛ, hey, ade mohwɛ mo kasa yi, really? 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 Nti na kyerɛ sɛ mo deɛ, obi a baabi a mekokɔ a ɛyɛ ne yɛnyɛ saa. Mo deɛ mote yaw ɛsɛ yɛreka asɛm wei deɛ yɛnka ne yɛnyɛ saa. Ɛna mo di atam na mo ma yɛ din na mo taa akyire na mo pushi wɔn yɛ mo yodwo. But unse yɛyɛ sɛ yɛadwene sɛ yɛkasa bi deɛ anam afafo afrɛ. Sɛ ɛna mohwɛ mo kasa yi, really? Nti na kyerɛ sɛ mo deɛ mo mpa atam bi deɛ nyɛ saa. Ɛna mo hyehyɛ nkurɔfoɔ akyi ma mo di atam saa no. Awerɛhoɔ. Awerɛhoɔ pa. Awerɛhoɔ. Ɛsiane sɛ obi tena ase na ɔno di atam, ɛdi mpanimfoɔ di asante atam. But yɛso yɛsɔre sɛ bi a yɛka bi, asante mpanimfoɔ bi sɔre na ɔmo so kasa ne afa phone. Ade nti na ɔsɛ mo yɛ sei, ade ɛde bi si m'anim. Ɛnyɛ fine. Really? Oh God. Like, really? Yɛwɔ abusua. Wonim sɛ da biara a nsɛm bebree kɔ so, but ɛyɛ a na me no meyɛ nipa bi a ɛyɛ a nkurɔfoɔ bi wɔ ma mepɛ sɛ mebɔ ɔmo koraa voice ɛne ɔmo attitude bi wɔ platform yi so. Ɛsiane sɛ ɔmo nsɛm mfata sɛ yɛbɔ ɔmo din, especially Kevin Taylor nom ne ade. Ɛho sɛ ɛyɛ yi ankasa yɛ adeɛ nyinaa ɔkatakyerɛ fifa ɛyɛ ne ho adwuma. Nti na yɛmpɛ sɛ yɛbɛka ne ho asɛm bebree. Yes. Na ɛnɛ mepɛ sɛ mehu deɛ hia nti a anaasɛ deɛ nti ehia sɛ ɛwɔ sɛ Asante dɔm first May no join no. Wohwɛ a May yi a yɛ Europe nso ne birthday. May mu a na ne birthday no. May ɛberɛ a na aborɔfo ɛstarte ne Asante ako no, esi wɔ May mu yɛde fiti wɔn mercilessly. Yes. Yɛfrɛ no Bobby Kuma war. Yɛde fiti wɔn. Esi May mu, ɛno nti na ma May wei de ho hia ma yɛ ɛyɛ Asante man paapaa. Nti yɛyɛ ade nso yɛmfa ni agorɔ. Yɛsɛ nti mekɔpie mu saa so ɛwɔ Agyapa TV. Kɔpie mu wɔ Agyapa TV ma ɛne nsɛm deɛ yɛdi nkɔmmɔ ma nneɛma akɔ so. Yes, yɛbɛba saa nsɛm so na minister sɛ me na ne nsɛm a ɔka ne ade no, yɛ miskoti ne saa nneɛma no. Obiara no a miskoti minister. Obiara miskoti na amanfoɔ so there's nothing miss in anything. Deɛ woyɛ no yɛka ho asɛm. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a amanfoɔ no ayi wɔn ani de kɔ akɔhyɛ nananom ɛwɔ abere a wankasa wodi adanse sɛ nyɛ nananom na ɛyɛ ade biara. Sie minister wɔn. Today, we will say on the other side of a PZ one, not money KMA, any police, a combined activity be or creative vehicular access over there. I've seen a lot of distortions in the media. We are giving them 1 week notice. 1 week notice. And to be a Bacassi, be a letter of Biano, Nano Caribbean. A Bibia and the BB Waha, 1 year few we a year not money team the year. You register almost separately. So they are supported by my other side. You will give them a similar support. So they are be machine be almost ever come. But it is very important. Say your ma a honor a quantity with them. Let be because you will be an it. And then you have a call. A share by my dream. But we are my dream. I catch them some more which no me honey. No more or more when you mono. A quite beachy honor. Time now obi engine in the yama. So my nina yes I got clear and pursue be able to reduce now abonyakeka ntwe de esem ye de suma mo ma so Asante said the last year na ye ma ho call inside ho erowura mbobo mu nyina ma ne ye sa mo ma ye de saa na timi aboa ma obi a opese wi ne ma fi ho no onya akwanya ayi ne ma fi ho So ni aso enye ye ne ye ono ne nsɛm a ɔka nkyɛ sɛ ama ɔno no kan nsɛm no ɔka ne ye ade a woyɛ ntwa ye na ne ye bo ama ne ye sɛ ne wom ade we de ntwa ye
because when Timmy go for be a woody Asante a voice and fun to add the Asia or brass at him dinner we use in Tray no eba sabe pepe tena abusua me to ansem so enfama yeah ye nuanom kramofo di omo afofida no mane ye fe yes na ade ba kwa na manika me so hu ya ma me so ma hoahoa ye se o hwe se de oh nkramofo anas ye nuanom semfo yi di Asante flag yi di ahim de nam kroma tim say yes enya asem getwa kra enya asem getwa kra na otim say ye enya asem getwa fe yi papa fe yi papa sana ade na eti oh na abusua mi kokko pie mu ewo Agyapa TV e ma yedi nkomo na nkomo mu no e ma me kyerɛkyerɛ eye asante ewo dom asante wo dom work no me kyerɛkyerɛ mu e kyerɛ se die ebesia ye pa twa yenhwɛ ho Memba koba fanyi mejo so se boko nyame adum bia boko yo na una monte so a oti hunde de na ekoso we wura mia fie mba bia ka mu no crepa o hwa chese o tim se dodo na ye krado good o ma ye ready say o me be ba ma yasoma Asante ni afi so yasa tintesu kokko a kire wona wa ma won men so okay ese me ma se be mienu ekomiensa ba hunde do kakra kire wonu ma hodo kese won so ka hu be we admin e group num won de ekoso group num emu de ne ma ekoso e group num ese nya be 680 members yeah ka kan edu be 1000 ye ko anu ise na o ka chairman for it oh we de me show bi en enti ese mo Asante odom admin no ba ko na kase nipa for the admin ono e ka hu bi yes bodi no bi hu se wa frimpon e kase u say yeah nice Ghana baby anti ye mesre uni guy name bia nice Ghana obi ani nice Ghana yeah we admin o Asante odom WhatsApp group munti admin e kase nti obi ahwe no yeah enti we de mesre obi a o hwe Agyapa TV na o ti Agyapa FM say o momodin say odi be hye ni tim say first media the plans bia no yes no ye dikan yes na ade ba ko a ehia de enti ehia kese pa say o say May we no o join the first media bi enyuma bebre na sisi wo Asante May o hye British no Bobby Kuma war esi May mu ye defeat wo mo cry nti ama we no chese ye ni abrese ye kodoma ye be defeat ona wasoyeti Asante biem because me mu enesi ye me kro na so sa ye wura opim so di kan na nambo mu ase ni birthday tuti mu se me ni de ya de hia ye papa na ade e me ya ne se enyoma ekoso ne ade na se bia obi oni fie no ope bibia kan ade a na se onya na otenche na bia o complain se ye me ni de eno amene panyi pa bi hia kachem se eya na epese nki yesu nya nwode ba social media ni bio na ase akonya we first me ni de yesu yebeba nya ba beta achie ni de ni ade aba be support ye wo sa Asante man eye bia nti we de mi show bia nkran na ebiem so no wona opese ode on support eba ni ade nyina hwe na mama mruafi numbers ni wo nti yebesre support bia yeguso ye hu nyuma fa so no maneka hu bi my number is 0249 399 355 yeah. 0249 399 355 yeah, support bia with me so dia fa so ya receipt ni bibia be ba mo ye be bodin am ye hu de also ye abroche for Ghana for on abroche for na shall join you yeah mo join pa and so minya the reason show okay the reason show so Asante my pioneer pa good no so FM live e woni program so ma me the number so atudwa e ma amanfo so ma tom so be support ti abroche for na mpese mo support nyina e be say mo nkeka mo na say yenko yanim good o number ni bio 0249 399 355 0244 0249 sorry 399 355 to pass the bonus be kasa kwa me go o kon temdo 0249 399 355 if nice no so fe pa o me high so WhatsApp me do work group no na good ti e gusu aye ya ahomboa enti sa anete enti ono so ka fencing admin o ka ho bi ti o ka WhatsApp group no ti gusu aye ba ho dawro ti wo question aka che onamfo no ma e hwe na nwumre e wo Agyapa TV eti wo Agyapa FM yeah me can say me the jackese e ma the reason show
Antoa TV. Any one account in Heritage TV so ka yes, Omunina Heritage TV. Yes. Asante Nation. Yes. Me Asantini. All the Asante pioneers. Yes. Emma me Confilab. Millinash. Munina mo boy chidom said yes. Asante man be say yes. You. Instead the Munina see. Yes, so that's it. Onomon the chatro. 0249 399 355. Yeah. It's official flyer no oguso oye ho adwuma enche ebebin banners nyina on eye ho adwuma. Yes. Inti bedo asipi. Kone koda inti ayo fie interview boy mago na bra wate. Na eguso ma ho ndawro. Nyame enka ho. Live for Japan 911 kuku seku no ageso nipa ho ye hu. Yeah, fe obsia. The best will be Pia, so often when just until don't walk in. Sanse, a who hear ye papa. A who hear ye papa. The best will be Pia. Often and Asante or don't walk. The damn was. And then they declare message. Feel free nature while doing our conversation. Subscribe in a share, said a bear will be able to me. I face will be a notification bell. Said a bear with a video beer was a bit. That's it, or share me. Macron.